Afiani de kwan suti sadan samni chemu ankasa etie. Ni kanikafo bia womo aguna Swedru ye chemu den pa de etia aguna Swedru Divisional Police Command no. Ni nyina so womanya ntie se nipa bia womo susuo se 2022 no mu December bosome de to Swedru nunum obo wonua ba akutuo menne watwo nananom nsie do no yamani bill. Emu nsam Adom TV Kasee etwaso. Segana adishye beshane nsoa December bosome ne da neto Swedru nunum wa fimpinu ne donum ye no emu no Adom Kasee bu amane se kwaku yebu a ya wono no ye sawmill operator wedding finhye na aduanan miensa abranti bi ofeni sosowa wedding finhye na donum eto ne tio ma ne to nananom wonsie do ewa aguna asafo na bra sansemi esiye no aguna Swedru Divisional Police Command bo mo modin a abranti okoche no edo no kwotwere wo mu akukumu wonsemi ho no ene sawdu bani echu aguna Swedru a sawmill operators a wo ho no mbuafu pan ya wo mu yo ye kire ewa aguna Swedru Divisional Police Command no enim esanse onya ntie se abranti ya wodi wo mu nua ba ko ewu ya post for eche no ene apost for ajanimo chairman Edema aguna Swedru sawmill operators eni Adom Kasee din komo ede sansemi atudwa okun ye nua kwaku awo asafo a obo no tu no yete se quarter grant bill amano na enema bi wo ho a yanti asimu no yanti asinwie se bi wo ho a na se nchechiremi sonko bi wo ho a se mpenifu chechiremu a se yetum ye ba ha na nchechiremu awuom no otum wo kyen ase me yete ase ama next time no bibisa asi a yantum yanfam bla na anhye yensem na yanye ma yeso ye bese ye enwachi amachirewa ya wonu yekunani edi nsem sei atudwa Udomeka so omi di go na so wa meka chesa hoto efe na hoto ne na busiafo omo nya bi obi biara be diskani bi biara no obi biara be diskani bi biara no obi biara be diskani bi biara no ahoto efe na hoto se mose mo be no ama wakode a mo menu no nkwa shano waja mo franketiketi wai ade agu ha ma me da benda wonsem we nyina ho no Adom Kasee bo ehomodin ase anke betumi ni aguna Swedru Divisional Police Command etinkomo na nsiemodin bo ye bo ye nyina no enya de se enyo panyin no ena no etwetwe nkomo